Obina can answer or say if persuasion fails, force is applied or force must be applied. Now, no so sunya municipality ni mu a ekuro be friend Atronie ho no mo no. Nana ma trankonyo wa da akuro ni mu no, omu de agufuo abekasa, omu ko kwa pai. Omani abresa krodom. Ni nyina fa galamsey bia ekoso ewo Atronie kuro ni mu. Ekuro kuma bia friend gene ewo Atronie na se no. Galamsey because one ema enam so no. Nana ma trankonya e de agufuo ene no me abekasa. Omu ablase Dormaahene NDC Government. Honorable Said Mubarak, our MP for Sunya East, Omage Kumadwen Atreno. Honorable Vincent Ejay Entry, Onosene MC, Ewo Sunya Honomo, Omage Kumadwen Edi Atreno. Nafe Dormaahene Sono, Omo Ablasteno. As I send a strong warning to Dormaahene for Galamsey Ekoso, Ewo Atronie Assasso. Memon Tribuno Chewadwen Edi Amame. Ewo comment section. I Penyah block me that Mr. Say Nidimo. Obey like if video not that one subscribe button some back click notification corner latest update number to the wide and mama ewo comment section obasoa no share for spend your biashwe no can phone nala money send up any the amount 2026 say open you me come with my boa amo asenis ka every USA and now UK e dey aba any African country bi aso a e nala omo transaction e very fast from people code Penyah TV send this ka na omo chew $20 for free Penyah TV ne gu ase ho na de gu ho na Penyah TV na for send this ka ne chew $20 now let's go to the store abusia Manfan kwache kakra obeka ya it was in 2025 nimo ana otumfo beka saaye na o kire ensase ahodo ono owo even se okobunu manim hono mo a ensase ahodo a ewo hono mo a eye ono no dia e kan santeman ho no otumfo brobro bebre na so ene okobo Atronie ese Atronie asase so no eye ono otumfo santen eye ne dia eno ana nana Dormaahene ebeka sase eba ne se ne simu se na Atronie conse Atronie so no ewo bono region mu it forms part of the Sunya municipality. What I say Sunya municipality ni mo ho na Atronie e form part. Now you know as a form part of the Sunya East constituency. Let's say ewo bono asase so. Na Dormaahene ka say na be den na yesimu say na ekura ewo bono asase ewo bono mamu hanum no woti asante mamu say ya wo de ade. Say ti Dormaahene e be ka sai. But then say so the okay say bono baby. Obobo odini mi menje nti he mi ni menje asem obobo menje Atronie mi na nim say Atronie de kakra nim e bia na ma yam funso okay you say ka Atronie de o she na na bia say mi so ameka say bia nka esunyane sane ni no emra no atin Dormaahene ka say we ya ana nana ma trankunya awmo Atronie ho because Atronie no eye paramountcy. It's almost paramount chief. Na almost paramount omo manhene. Eya nana odi awisie buampo nsem the third. Nana odi awisie ono so ebeka sa be kirem se Atronie asase no eyo otumfo dia. E mo set record no straight. No. Emre kakere eni yatin se asantimanga otumfo asentutu a otoso bi. Yeah. O ya na ngi se Nkura ewo bumara obe Penyah ya Atronie eka ho na me enyum yete sa asemu ni angrianda nkura sie ya hemfo eni nkurum ya padanye mpanyin na ibu se ni sa enti ebeda santomanra ase tumfo santeni se wadina Atronie ho na sa adwuma die Oba Atronie so abeye ka obehwe na bakwasam wa Atronie ni se Atronie ye firi achemtwere so na akoko nti e ma ye firi ho eba kumase ye ba kumase no ye be si baafo adum hin so na adum hin wo ye na dom ni doso no se edom we die mo doso enti wadi ye ko tumfo Kokuala with the kind 1741. Emma, or you say, Buffalo Dwing, Quachira or no baby, yes, now with Yako, Amoama. A honor, they are Hanibia. If you honor any call, Subon Pine. Yani Yana and Marie, a sopoti, Penny, and a sopoti, Kuma. Na a honor and a Kumani Wuya.
Enti ye free hɔ no ye kɔ Subɔmpan. Yeah. Ni nyinaa ha yɔ ɛna ne yɛ wia yɛde ma asanteman sodo. Yeah. Ye free hɔ no na ntentam enimua no na ye nya bi kɛse. Enti ye ba Atronie dabi ye fɛ ɛkɔso. Yeah. Ya sese na Penyah Atronie ya ye bodi. Ɛhɔ no ɛna ye nananom afedia mua ketwa ni ekum wɔ no afedia bɔpɔn ya ye frɛ no tromo. Yeah. Nti ya na ye de tromo kɔ a na ɛse na mo ye de kɔ osodo ɛhin na mo ye munya bɔpɔn sei ɛne ɛse nana atromo edidi hɔ. Yeah. Na kyerɛ sɛ ɛne Atronie. Yeah. Na nka Atronie pa de nka ni din no ka ya atromo adidi ya. Yeah. Nanso ɛyɛ ne Atronie. Yeah. Atronie enhye wɔhene biara se ana manhene biara se ɛka asanteman wura. Yeah. Lemo de yɛ ne sɛ na yɛ ne sai brekum ɛna na ɛso. Yeah. Na wɔno samsam na kwa ne wa ɛne royalties samsam na ma yɛn ɛne nye. Yeah. Sanka yɛ yi ɛna yɛ ne dumase ɛba bɛso yɛ. Ɛkyerɛ sɛ wɔde na abɛn yɛ. Yeah. Ti yɛ ne no so ya na bɛ etes wɔ na dumase onya manhene. Yeah. Ti yɛ no nyinaa ne yɛ ne no ɛso. Atronie ɛnhyɛ kuro bi ase. Yeah. Na nkura yɛ ne wɔ no mbɔhye ɛne sunwan yanfo. Yeah. Ɛna wɔmfie. Yeah. Ɛna ntɔtɔrɔ so. Yeah. Ɛne yɛ ne saa nkura to yi amabɔdi nyinaa abɔhye. Na saa nkura biara ne wɔ a yɛ ne no wɔ manso. Na Atronie ɛwɔ nkuro akɛseɛ bɛ ɛyi ɛhyɛ Atronie ase. Bi ne Atuahene kuro. Yeah. Owukuro. Yeah. Antwi kuro. Yeah. Adedase. Yeah. Wasu. Yeah. Asamoah kuro. Yeah. Ɛne deɛ keka ho kora yɛ a mesisi nti. Yes. Nti Atronie deɛ ɛyɛ asantehene ne kuro yɛ sɛ ɔka sɛ wɔpagya Atronie a. Yeah. Obi anyiwa asɛm ka. Yeah. Ɛsan sɛ dwumadi a yɛdi ma asanteman no ɛna wɔhwɛ ho ɛna ɔpagya. Nti yɛbɛsrɛ ɛkwatenten ama asanteman wura. Yeah. Na ne dwuma pa a yɛ a wɔde agu kɔm sɛ ɔyɛ boa ɛma asanteman ɛyɛ yie no. Yeah. Ne bi aka Ghana man no. Yeah. Yɛda no ase. Yeah. Nyame ma ne kwatenten na wɔntumi nyɛ ani saa dwumadie no nyinaa na asanteman ne Ghana man ɛnya ho. Ɛma ɛno ɛte kɔda na 2026 no ana ɛba ayɛ sɛ Atronie asase hɔ no mo no ekurokuma bi ɛhyɛ Atronie no ase ayɛ fɛ ne gyinagyina ɛnyɛ brekum gyinagyina kɛseɛ da bi ɛnyɛ tiobodom gyinagyina na ɛwɔ hɔ no no da bi ɛnyɛ hɔ but yɛka Atronie gyinagyina kurokuma bi a ɛhyɛ Atronie ase na saa asase no sɛ agudie ɛwɔ asase no mu asase no yɛ rich minerals ebi adɔ ne mu enti ɛyɛ bɛɛ epuri meyi mu ana hint ba yɛ sɛ nkɔfokuo bi abɛhyɛ ɛpɔ ne mu gyinagyina hɔ no mo etu gala ɛma nananom ɛde wɔn kɔtwa mɛnse ɛkɔhwɛ no nkɔ na ayɛ no korɛ ɛsɛ nkɔfokuo bi etu gala hɔ no ma sɛ ɔmuni baabi ɔmu free unidentified people ɔmuni mo bia ɛma that time no nananom ɛma ɔmu strong warning ɛno akyi ɛna ɔbɛyɛ press conference ɛna ɔmu de nsɛm wi ɛbɛtu dwa. Yeah. Nana Atronie hene ɛna ama me kwan sɛ me ne nsɛntwerɛfoɔ nhyia awiei. Ɛfa galamsey bi a ɛkɔso ɛwɔ na saase a ɛwɔ bia yɛ frɛ hɔnom gyinagyina. Saa bia yɛdi kan aba ha. Na galamseyfoɔ ɛwɔ ha. Ama yɛne wɔn aba abɛkasa sɛ wɔn mfi yasase no so na wɔn ɛnkɔ. Yɛba kɔɔyɛ no na mfidie a na ɛwɔ ha na yɛbɛɛ mmiɛnsa pɛ. Ɛna yɛkasa mfidie a ɛwɔ asase so ha ɛkɔbɛɛ sɛ edu excavators a ɔmo ha ase ɔmo de ɛyɛ adwuma akɔfefa emrante ɔmo bɛti kanti de ɔmo aba bɛgyinagyina yasa ase so deɛ ɛyɛ wɔ mu ni sɛ nkrɔfoɔ kɔ ɔmo kɔ afuo mu kura no ɔmo edura no ɔmo bɛsra kɔ afuo ma body gas yɛ osahefo yi sɛ yɛmpene ma ɔmo ɛnkɔ enti asɛm na Atronie hene sɛ yɛnka ma wiase ɔmo mpanyin ne obiara ntene sɛ galamsey no deɛ ɔse ohia wɔ na asase so enti na yɛkasa yi ɛyɛ warning a yɛde ma wɔn tu sa ayi wɔ yasase so sɛ yɛ ma wɔn na wɔtwe pɛ nneɛma egu ha ne dɔɔso wɔn sesa ne nyinaa mfiri asase no so nkɔ anya saa deɛ ebesi wɔ asase so no ewiase nyinaa ɛbɛte
ba betia so na ankwankoye papa ade a yesre ne se Atronie mu obi nka se Atronie fo ye atutrafo ye nipa bone ye nye nipa bone fo na emom se wote wasase so na obi se wode wo hye ebe fo wasase afa mo japade de na Atronie hene se ye ma wiase nyina nte se ompene so ne ompene so kyena enti nipa kora wo mfidie gu ha no ye de enimu be sesa wo mfidie fafiri na sase so ko medamase ma Ghana fo nyina etibie ena omusa bebo odwa kasa ye ena omusa ndi strong one ma obi biala just will claim say Atronie asase anasa jinejina asase ye ne dia because of that no all many people because ometu guarantee honom no nananom ekasai ka so omu no de omu ma kwan ema obi mehye omu pomu emetu galamsey omu kasai ema that time no edi na epiepie mu eba ense ye nana agema bedu Dormaahene ana ehyaase ema nipa ni bi etu da galamsey no galamsey na ekoso ewo jinejina honom na se no eye na agema bedu Dormaahene ana nensa ehyaase bi ema mpanifo no etu so sa ekoye complain ema the MC no eye honorable Vincent entry ajay omukoye complain edema no still sasrasa ema musa ekoye complain ema MP no eye honorable Said Mubarak because ono ne member of parliament for Sunyani East constituency Atronie ehyaase bi omukoye complain edema no say galamsey because we empeso aso but yempe eni die mu yempe enti woni bunu regional minister no woni wo MC eni wo MP muntu asie ma yempe se de mra no be hye yensem omo ma be hye jinajina forest ni mu etu gara no yesre mompam wo mu yempe ne toton empe no no a mompam wo mu ne nkere nse busa kire din wa be kasa bibia to atwa but say etu ntwa yo etu ntwa na yin se Mahama so eba no hye bo se galamsey no ba obe put stop to galamsey am ko sa hye bo se all the AI ene be fight galamsey no ba ye no ene hu se what the Miss Dr. Hanabisi ono anu ate galamsey task force bi anti galamsey task force na ono na eda na se bi say na se AI na Mahama kind opposition no na or refer to Miss Dr. Hanabisi and na say na ye hwan because the water you give Ghanaians where you go drink. My sense when we are in your no. Is it? Yeah, no way, no. Yeah, it's a common. Bawini, you pour water. You're supposed to be. You won't drink good water. Give me. And get your cat and food. Yes. Machine from here. Oh, I know that could connect. So machine or the fan or the system. Nobody should come here that was a crack. Machine so nobody should cross this line. So this potential. And this can fall on the school. On the school? Yes. This needs like immediate attention. We can't sleep over this. Oh yes. That's just, you see? Manson Quanta. When opposition can saw the AI anyway fight galamsey wo ba ye no Dr. Hanabisi ani ya hye ne helmet ya hye ne helmet e don na mura as well fight galamsey say indirectly no Dr. Hanabisi na Mahama refer say AI na say no hwan about I know there a question for the gods but Ankwesi aga obu kwa excavator ema
excavators 40 no ade chie na 37 na 33 ayera ama aka 7 just ensem no e be prekesen e ma later kwa won se Dr. Hanabisu ojaye kon na ku yebusa no se amanfo bi poison no it was also be won to ojaye galamsey fight no e be say galamsey in atia te se yeti blue water guard say they fight on masa monfo masa monko enye wo blue water guard asem ye hia military krokratu enye blue water guard asem no ankosi ba bia then say galamsey no Mahama government wa feri galamsey gospel na wosi no kroni so a galamsey cost na galamsey keto atim kroni mu enye easy ema be ka ka kono nwa hemfo eba brunua obuko galamsey site e di go sera ali ko gugu form e brunua omonum ti garan obuko buru omunua e ho no mo sabi ene busi Atronie ahemfo enu achi no omoso de anibre ene abofu aba media no so aba abeye yo mi da wase so makonya we sansuo aye kan ye fe no amomabran atuni nsase nya twa ho ahia ekobota no mo ntotoro so abe boso emiensa ene ne nan mu nie ene nkofo bia be hye gyengyene ye ka gyengyene a nya brekum gyengyene wa atuni asase so bisa gyengyene fo mfiri brekum na beja asase wa na Atronie hene wo di wa ufiri ba bia beja asase no ye de saadi na ye dai ato asase so na wote so nti so koma kumase fo afijase omu nyina so wo aye from mo so agroup wo mo so ena ayimom brekum ayimom so wo nso nyina wo Atronie asase so ba bia ufiri ba ye na obetran nti ye hwa amoma ya kede ni aye ye nkura se fo bedai bedom agom kokoso bedom adidi bedom kofo mo nya bia nom omampanyini mama so bra galamsey anse yete ye wachi obi atum ama ne mfi aduo no saa galamsey na bi na ekoso wo saa gyengyene wo wadaroma yempese akina bibi besisa Atroniefo ye hwe wa akosi nyambo a adwoda wantu anamawa ye betu ntasu kokko akere aban no isa aban adwumayefo no ebi ewom regional minister aboni yabono wama MP wama police panyini wama wani yemfa nkobo asew no yapim su bia asiesie no se mo anya de a efiri na nkosi dwara de ekwan nyina be broko no na mbo kuye nyina wa ha ekwan ye kwaka nya ase be broko no ekosunwan ye be broko no na monkra ma sojafo ne ma policefo ya ready be twa mo efiri na de kuro no mantu na mo amansuo we ni ante anka asem papa bi ankire ama yenkura asefo na anya ye hawa ye ha ye wura dewi se na mpoisem da ko to so mienu ensa ben ne kura sa galamsey nim NDC fo ensa ben ne kura galamsey nim regional minister ensa ben ne kura galamsey nim police panyin ensa ben MP ensa ben makwose sa tutrafo yezem kura asefo ni bi entimi ntere kura ho wo kan se ebekum ama ya treti ni pani bi ama ya case police panyin anka ho hwe be pem ne apem fo na obawo akra na ba ku no ne nsa ba ku no enam galamsey chemicals ya gu nsuye mu nti madawma enne kosi dwada aban na nka bibi regional minister ntua na mon police panyin na ye ba ye na oka se bosum ni mukuro mu no enne ye ka kire ne se panyin bia wagi sa galamsey sika nu bia no obefe adwuma taade na hye no ne yire ntimi nwuro ne ma ntimi nwuro afi so ose enko bodua si wagi sika nu bia bebo ne dua police panyin oka sa kire yen wo champaboa wo de be hye wo hye na dakam mawo wo na abo amkurasefo wo na abo kuro hu ban wadawma galamsey na kwaso no afi na nkosi kira no wo wuo mpia ho piram pia ho afidie ni nsai wo bia wagi sika bia wo gu anim ase oba tan wo gu anim ase no fina no wali na busua ofie sika no bakwa no busua no bia di wadawma police panyina gisika no bia fina no regional minister gisika no bia fina no bia na gisika no bia fina no national gita bia gena fina no ampi no wagi bia fina no yenuso betima ye amaye kedoma ya uma wadawma dia wagi sika bia wo galamsey we akwaso wo gyengyene no kire utumi ma hu se wo ya amoma benampa wo ba be campaign so na mate ya fra wonfa ampi ya fra wonfa na baba be campaign 2 years is just at the corner baba be campaign okroma biema na and sini be si kro be campaign biem wo ba tue okroma ha mo ba nya ma na ba sire de bom ho ba daako
otumfo oblimpon Yeah. me na me ka say Yeah. na nanom aka bia sɛdeɛ nsuo mohwɛ a ɛsia yɛ Yeah. sɛsia akora yɛ ba yɛ ɛnwene wɔ mu wɔn na ewie Yeah. na sɛ dasani akɔkɔfa saa adwene bi anaasɛ ɔkɔkɔfa nsuo mu nam bi ɛwi a ɛdeɛ bɛn na ɛbɛba Yeah. yɛkɔ regional commander hɔ wɔka kyerɛ yɛ sɛ o sɛsɛ deɛ onimu ayi ho ayi bia ɔm so ɔwɔ nkrataa deɛ a ɔtumi yɛ Yeah. yɛne ne nyinaa bɔ anammɔn ɛkɔ gyinagyina hɔ Yeah. yɛkɔɔyɛ no yɛbisɛ yɛ sɛ ne wei na mo se nsuo yi asɛ yie Yeah. ɛnɛ ɔmmra mɛhwɛ Yeah. sɛdeɛ nsuo yi a yɛayɛ nyinaa yɛgyina yɛ a yɛadi ho abɔɔbɔɔ yi asia ayɛ yi Yeah. enti yɛsrɛ aban sɛdeɛ nananom aka yi wɔmmoa yɛn Yeah. na wɔmfa nansi fam Yeah. kyama wontumi nneɛma a yɛ a wɔm kiram sɛ wasɛe no ɛno nti na aresɔdo no imprisonment no Yeah. enti saa nso na wɔsu wɔm asɛe nneɛma Yeah. sɛ wɔnom a yɛwɔ gyinagyina no akuafoɔ ɛdeɛ na wɔnom nyɛ Yeah. wɔn nya nsuo nom Yeah. wɔn nya nsuo ngu wɔnom mfuo so Yeah. kookoo Yeah. ɛne deɛ wɔn bɛnom Yeah. mmaa koraa no a yɛ asɛbi wɔn kɔ awoɔ soɔ no abɔbɔ yɛ koraa a yɛ a wɔn bɛtena mu no wɔn ma wɔn mu nwuram Yeah. na wɔn a wɔpemfoɔ wɔduru ne n'awoɔ so wɔn fa fam na ɛnkɔ ɛyi hospital Yeah. enti yɛsrɛ mo a moka bi ɛwɔ mu no wɔmmoa yɛn na mmerɛ biara no yɛ a wɔwoka wɔn se mpanyinfoɔ bi nsa hyɛ aseɛ Yeah. mpanyinfoɔ no wɔ hene Yeah. wɔma yɛnhunu saa mpanyinfoɔ no a Yeah. yɛ a wɔn hyɛ aseɛ yi ho abɔɔbɔɔ paa Yeah. ɛnna anyɛ saa yɛkasa atonie mmerɛ bi atwa mu atonie wɔn di atuturasɛm Yeah. wɔn yɛ sɛ nyɛ sɛ deɛ ndu nfa wɔn yɛne wɔn nsia ni o Yeah. kì yɛbɛtumi Yeah. nanso yɛmfa mmara nhyɛ yɛn nsam Yeah. na sɛdeɛ yɛsi pa asomdua no ɔman pa asomdua no Yeah. nti ɔman ma pa asomdua no Yeah. ɛno nti yɛsrɛ wo yɛmɔmmoa yɛn Yeah. We deɛ me nua sɛ yɛfrɛ nsɛnkyerɛfoɔ awie yi wɔ Atronie ahemfie a ɛnyɛ ne bɔne so a na nsɛm bi na ɛha nana Atronie ɛhene otumfoɔ ɛberempɔn nana mposim daako a ɔtɔ so mmienu ɛne ne nkonnwasofoɔ ɛne ne kuroma nyinaa yɛn nsɛm tiaa ne sɛ nnipa bi abɛgye yɛn nsase abɔ so ɛwɔ bea bi a yɛfrɛ hɔnom gyinagyine a wɔn yɛ galamsey gidigidigidi paa ɛnyɛ asɛm ketewa dwumadie no ɛbɛhyɛ aseɛ no ɛyɛ nana Atronie hene ne ne mpanyimfoɔ etu anamɔ kɔ regional police commander hɔ yɛkɔɔyɛ no commander asɛm a ɔka kyerɛ yɛn ne sɛ krataa biara meda a ne table so a ɛkyerɛ sɛ aban ama nipa biara kwan sɛ wɔmɛyɛ saa adwuma no ɛwɔ asase no so ɛno nti no ɔbɛbɔ ne security foɔ amanneɛ na wɔmakɔhwɛ na wɔmakɔsesa mfidie a ɛwɔ hɔ no yɛtena ase a na yɛnhunu deɛ ɛrekɔ soɔ na adwuma no gu so a ɛrekɔ soɔ na nanom san tu anamɔ kɔ regional minister hɔnom bono regional minister hɔ ɔno nso yɛne kɔdi nkɔmmɔ yɛkɔɛ ɔno nso so se biribiara ni hɔ a ɛkyerɛ sɛ aban ama obiara kwae sɛ sɛbe ɔmɛyɛ galamsey ɛwɔ ne mpɔtamu ha nti hɔ a no ɔfrɛ national security foɔ baa ne office ɛma yɛ ne nanam nyinaa hyiaeɛ san frɛ police commander no nso ma ɔno nso so ɛbaa ne office hɔnom ɛma ne kɔwie sɛ adekye a ɔmobɛyɛ meeting kɛseɛ na wɔmahwɛ akɔbea no akɔsesa saa nkurɔfoɔ no mfidie a wɔde ba bɛyɛ adwuma firi sɛ krataa biara mɛda a wɔn ɛpono so a ɛrekyerɛ saa ɛno nso yɛhwɛ animu a ankɔ so saa a seesei wɔn gu so wɔn ɛreyɛ adwuma na seesei deɛ yɛpɛ sɛ wiase nyinaa hu ne sɛ Atronie yɛte nsuo kɛseɛ a yɛfrɛ no nsuo amoma ho ɛno na yɛsade nom ɛno na yɛdware yɛde bi egu yɛn mfuo soɔ sɛbe yɛn mmoa ɛwɔ ha nyinaa nso ɛkɔ no mu bie seesei bɛɛ na ɔtwe mmienu ni na nam galamsey na wɔn etu a yɛka ma wiase nyinaa hunu nsuo na asɛyɛ ne ahohiahia a nipa a yɛwɔ Atronie yɛkɔ mu ebio asase na wɔn bɛtena so wɔn ɛreyɛ adwuma no akuafoɔ bebree wɔ so a wɔn mfudie ɛwɔ soɔ ɛsiane sɛ nipa no amehu nana Atronie hene na nkasa ɛna wɔn nso akyerɛ n'akuafoɔ a naasɛ wɔn tena asase no soɔ enti no akɔyɛ den ama wɔn sɛe wɔn nneɛma wɔn nye obiara nso ɔne wɔn ɛrekasa na sɛ woyɛ kue na sɛ wobɔ mmɔden abɛn saafoɔ na wɔn yɛ adwuma no bi wɔn langas na ɛwɔ hɔ no bi a asoma wɔn ka kyerɛ wɔn ara ne sɛ akuafoɔ no aka ama nana Atronie hene ateɛ ne sɛ wɔn bɛka akyerɛ wo sɛ kɔdɔmaa ahemfie na kɔka ho asɛm wɔn nso wɔn te hɔ ne mpefee sɛ asase a ɔte soɔ no sɛbi aburu ɛnyɛ nana Dormaahene na ɛde asase no ɛmaa wɔn ɛno nti wɔn deɛ abere ne abere biara no wɔn ba nana Atronie hene nkyɛn na ɛne no bɛdi asase no ho nkɔmmɔ
enti ade a yɛsrɛ aban ne sɛ yɛkɔ ahohiahiem yɛkɔ ateteɛ mu sɛ akuafoɔ no koraa no kwan bɛfa so akɔ ɔmafuo mu koraa no ayɛ den wokɔ a barrier a wɔn abɔ no kane deɛ na yɛ langas na abɔ saa ban no wɔ hɔnom ɛnɛ deɛ apolisifoɔ na akɔbɔ ban hwɛ sɛ naano wukua de yɛtwa mu yɛɛ no ebi mu akɔdwa wɔ sunwan wɔn bɛsene akɔ fie wɔn kɔduru saa bea hɔnom a apolisifoɔ no se da wɔn abɔbɔ yɛ wɔn ti mu akɔdi dwa gu mu wɔn nneɛma mu nnuane no mu na kakra wɔn de kɔ wɔn akura no apolisifoɔ no ama kwan ama saafoɔ no anya kwan ankɔ wɔn san abɔbɔ yaa no ma wɔn soa wɔn nneɛma ɛna di twa bɛɛ nkwansini bɛɛ num ne nsia ekɔdu wɔn akura aseɛ adeɛ na sɛ ɛba saa asɛm yi na Atronie hene yabɔ dawuro ɛm sɛ enipa ɛntia na sɛ security foɔ ɛntiɛ na Atronie hene waka biem sɛ ɔmpɛ basabasa ɛno nti na da bia ogu so a wɔne nsɛnkyerɛfoɔ ɛkasa sɛ wiase nyinaa no ɛbɛte Ubeta kyerɛ wa adwene ɛde ama me ɛwɔ comment section ha yɛ Penyah Block Media Accra.